Neya make us a registration and a limited voter registration exercise. Koso me mono Asante Akyem Central no one more ehunu ne se niema nyina ekoyie NDC ne NPP afem Adom kase etwaso. Ifribra abato commission shade ntrase enipadodo na ene de wadwenkyere etudwa wokọ abato mpesua wodo eso Asante Akyem Central constituency executive se wonum kyere se di nkyere koso no oni oha bia ewo ho Somaila Ibrahim NDC constituency chairman ewo Asante Akyem Central wo kyere se de dwumadi no ekono eni aso sisi ameno ka se register nipa 1200 Obia record, yes, record, before record, yes, record. I did hard challenge this networking. Or not, or not. Take on some of you, sad that consequences now. When you're not there to Panya and quiet the night. The money say, only the challenges, but the true baby, and yet challenges because it's a bar. Yeah, typical guarantee, a good as a network in the bar near many Panakuta picture. Now, through the process. Bar a pack meeting, or you will sell more machines in the fall. But 2 year backup, the 2 no more use. Enwechi Felix Amachia wono so NPP abato mpesua no so twerɛtwerɛfo ene Adom kase amane boni Isaac amako twetwe nkomo ono so twerɛ sɛ de yekoso no ohunu sɛ ebeboa pa yema emwa aye de mwa ye profo sɛ obenya kaade ba no be ko efiri ha no sɛ wunwie ebi anonu no nsiamfe na no ofiri ha enu ti adenti na ye hwɛ sɛ ebeboa na ho no so ako na wotimi ano ahe ha enu ti sa dwuma de ne de bia enye bone so eyade aye ye no ede boa ye especially MPP for because ye ne dominate wa ha Asante Akyem Central we register kola dum say mu wotwe MPP for enu ti ye hwɛ sɛ dwuma de ne be ko ye di akwa